Good morning, everybody. Mema ye man Ghana nyina mema ye ho yako. Because brempom bi atutu o manim. I believe say Ghana ya hwere ade kese. Na numba wuo ya awu no ensem bebre. Numba wuo na awu no ensem bebre. Dia ntima me ka se ensem bebre. Hunhum ade nipa biara nim na ansa na adeɛ bi so betima si pabra bomu no enam bibi so na ma bibi aba yare wo ho da bia na me ta kan asɛm bi kyerɛ nipa bi a ɔbɛne wɔ asase so sɛ nea me mafam wɔ yare nti no meni da yare ti mu yɛ because me yare bia wɔ asase so nipa ebo ni dini edi kan asɛm maafa bim maafa damu maaf die yare which is yare biere ni wo me da faako almost 3 years na mentime ntena sɛ metewa me ye video call cause metena mpa so kura se ya mentime nsɔre I was so say metima aka sɛ bia the whole wiase mene abrofo edikre me sɛ mawu a omo wo ayibiti sa adaka Ghana ka beka say fundaka omo din tum ka se omo mehwe me mbɔkyere number omo mra mehwe me mbɔkyere number because se wunya wu an be do to sa de me call hospital mani so teye no na ampanyampa nipa gina hɔ a board so a be pɛ me mbɔkyere number ba mbɔkyere number na omo pɛ no mbɔkyere number ne ebe ye me yankasa na adofo de be pie nti bibibia etimosi na de me kan se enam dua so na homa etinko hunu so na achichide kasa kyerɛ ahoma se onkasa kyerɛ ntampe homa onka kyerɛ anoma se ni su a osu no ɔde asɛm bɛba achichide se ahoma ka kyerɛ anoma se su a osu ɔde asɛm bɛba ahoma se ɔmfa ne ho ba na onim se bɔfoɔ obeku anoma amabɔfoɔ ho akyere no a onya ba bi mfa anoma nto obetwa no tampe homa ne de na akyekyere na akɔ video yɛ part 1 said ebe short nti part 2 no mo follow me be kyerɛ mo ade